Abusuafo yasanso ehia bio. Nana emisa eyim. Channel no eye learn TWI. Na ese sua TWI. Learn sua TWI. Channel no eno no. Medika kan se enne no yede eye Anafranaku Sɔre Borɔde ase a Oguan bɛwo ahenasa yede bɛbrɛw awie ebre naso se ewo se yede ebrɛw enti we die taw yemfa mawo na ye hu se ne etie ye ka Anafranaku a Anafranaku eye ahaban a efifi wo borɔde ase to bɛkɔ na borɔde ewo ho bebre na Anafranaku nso ewo ho afifi wase na Oguan suro saa eye ahaban ye friend se Anafranaku yi enti se okɔ borɔde ase so okɔ borɔde ahaban na obɛkɔ na Anafranaku ahaban afifi wo borɔde na ase ene on na nwe kora ene waba abegu efisi ofi se eye awuduro ede ma no Oguan so enka borɔde ahaban no obawe na waye from se na ebe ya obetumi awododo enti mpanyin se saa Anafranaku ahaban osɔre borɔde ase a Oguan bɛkɔ akɔwe borɔde ahaban no no kɔwe borɔde ahaban no nso a obenya aye from na onyi aye from no na kyerɛ sɛ wo enti eno ne ahenasa no wo de ba ya brabo mu a ye wo bi wa brabo ni mu a senk wo sɔre ya afi ya brabo mu a enka ye betumi aye from ke bɛbɔ bra na kwakyiri na nso san krɔfo eguso wo eye ya brabo mu enu nti amane ye bɔ bra no kra ye hu so ebi wo abusuam ebi wo adwumam ebi wo asafum edisaafo ni nyina ye Anafranaku a omo sɔre free ya brabom omo sɔre free ye so a ye betumi abɔ bra no akɔ nanim medase se wunya abere na adehwe koso a na hwe learn TWI dwumadie ahodo a ye de brɛw no e wo YouTube and Facebook ye besan so asia bi medin no e de Nana emisa eyim obese on ye di nkomo a frɛ I was 0241 144 854 0241 144 854 and I say 05077 90206 Yenu bedi nkomo fefefe medase